Ahwɛfoɔ me ma obi biako aba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Megye di sɛ baabi bia wɔ bia nneɛma ɛrekɔ so yie ɛde ama na ɛnɛ story a me nsa ka ɛwɔ fidie mu ase yɛn nua baa bi anaasɛ yɛn maame bi ɛde n'asɛm ɛbɛda MFK ɛwɔ Lawson TV na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ɔne bɛrima bi awo na bɛrima no ayɛ n'adwene sɛ abɔfra no deɛ ɔnhwɛ no ɛsiane sɛ ɔno ɛnnye nni sɛ abɔfra no ɛyɛ ne dea. Na yɛ yɛbifrɛ bɛrima no ɛne bɛrima no ɛtwetwe nkɔmɔ no, nsɛm a na bɛrima no ka no, ɛna yɛn nso yɛkaa sɛ ɔno kɔ aka ho bi. Ɛne nti ɛna edu Father's Day a mmɔfra no ɛndi ɛmma ɔmo papa nom. Na ɛnɛ bɛrima no abɛpie mu ɛwɔ fidie mu ase, ɔno nso ɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Ɔno deɛ, nsɛm a ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ yɛyɛ deɛn koraa na abɔfra no deɛ, ɔbɛyɛ abɔfra no deɛ na esan sɛ ɔngye ndi sɛ abɔfra no ɛyɛ ne dea. Nti abusuafoɔ, yɛ nsɛm mɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ tie mu nsɛm mmerɛ. Nanso hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Ka me ho na yɛnkɔ hwɛ te sɛn? Nyame adom, me ho yɛ. Ɛnɛ wo kunu aba, ɔfa Kwasi sɛ ne din ne yɛ Akwasi. Patro. Meka wo kunu aba, ɔfa Kwasi, sɛdeɛ wosi hyɛ w'ani hwɛ Akwasi adɛn, wohu no wafe nana? Patro dɛ. Sɛ na ɔno nso baabɔ deɛ wayi ne nsa ho ɔbɛsɛ dusu sɛ fie bɛkum mi. Awurade, kyerɛ sɛ ɔbɛfeesi wo no, ɔno na yi ne nsa ho na wo nso wayi wo nsa ho. Awurade, afi asapɔ sɔre kɔ sɔre pia abɔnten. Abusua, mokae case wei naano Father's Day berɛ wei na ma a ɛma ɛyɛ disappointed a wɔn sɛ Father's Day yɛnni Father's Day da because of nsɛm a yɛfrɛ Akwasi a wɔka no wɔ afidie so. Ɔbaa, ɛnɛ Akwasi aba na wobɛ woso nneɛma ade ntia? Mepatro, ɔsɛ ɔbɛgye akwaraa no. Eyi enti wode akwaraa no aba? Mepatro. Samra boy na ɔsɛ ɔde akwaraa no kɔ o. Wote ho asɛm sɛ wɔn na abɛkan? Mepatro. Woka sɛ ɔsɛ ɔde akwaraa no kɔ yi? Sama boy. Samra boy na wate sɛ nsuo ayiri hɔ? Mepatro, mekura menim hɔ. Wonte ho asɛm? Mepatro, menim menim. Samra boy kuro no ɛhyɛ fam na nsuo akata so nyinaa, ɛsɛ asɔre dɛm na ɔmo da o. Ɛneɛ ɔno na ɛte hɔ no. Ɔfa Kwasi, ɛte sɛn? Hwɛ wadendɛn. Ɔfa Kwasi, wo so wode akwaraa no rekɔ he? Samra boy. Abufuo bi na mede ka saa asɛm. Na hwan na anim no ɔbɛn afidie no ma me? Mpatwɔ, mommɛhwɛ ne mic no ma me na ɔmmɛn na yɛnkɔ yɛn anim. Akwasi, Samra boy ne bag na ɛmu sɛ sika gum sɛ ɔno ɔyɛ driver, ɛwɔn sɛ ɛnum na ɔmo de ɔmo sika ɛyɛ mɛne mɛne dɛm yɛne sɛ deɛ DJ Marcus asoage a ɔrebɔ nnwom kyinkyinkyinkyin afidie no ma me. Deɛ nti na aka sɛ ɔde akora ne kɔ Samra boy? Ɔbaa no ɔha adwen, ɔno ɔha too much. Sɛ de bia ɔbɛ fie hɔ, efie hɔ maka kyerɛ sɛ mempɛ hɔ ba de ebi de bia na awɔtwe bia na ɔba hɔ. Ɔba hɔ a, me ne ɔba na te. Ɔba hɔ a, na asɛ ɔne ɔbaa no ɛko. Me nso saa so me so mempɛ saa asɛm no. O phone no dum dum, o phone no ma me. Me deɛ, me problem ɛyɛ Samra boy edin kuro no a wobɔ odin. Dum phone no, mesrɛ waa. M sɛ drivers ne mate fo no ebi ehu sɛ ɔte TV so, nti deɛ dum phone no ma me. Wo a wofrɛ no no, mic si n'ano a wɔkasa, wɔntumi nyan mpeke wo kɔ ɛne die mu, nti mo nyan no na onyina no wae. Akwasi, Samra boy hɔ na afiri? Patro, memfiri wɔ baabi a. Nti wɔn a na efiri hɔ nom anka ade akora ne kɔma no? Mehu obiara wɔ hɔ. Nti ɛdeɛ nti na hɔ saa kuro no din na ɛbaa w'anum? Da no ho ma hi. Na ɔbaa ho yɛ wɔ hi a, kyɛ sɛ wokɔ to ba no atwene baabi koraa. Bɛhyɛ da to no adwene twene. Ɛto wofiri yi? Mefiri Agona Asaman. Ɔsɛ wo so wobɛgye akora no? Mpatwa. Ade ntia? Ɔsɛ wɔnyɛ baabi ne ɛma akora no na me so me ne ɔbaa na te. Nti akora no waduru sɛ metimitim adeɛ. Wanya mfie sɛn? Ati wanya 8 years. Ɛfiri day one ɛde bɛpem 8 years no, sika sɛn na akɔ ne nkyɛn? Ɛdeɛ mmea na mahwɛ akora no abɛsi nnɛ. Oh okay. Ɔbaa, ɔso wɔ na ahwɛ akora no abɛsi nnɛ. Mepatro, fine, wɔboa. Nti ɛte sɛn? Ɔboa me. Me nso m'ahoɔden ka ho, nti me nso kaa ma bɔ no, ɔno nso me nsesa ma no na ɔnso ɔntwia me meba ka na ma ɔde me bi ansa. Ba na ɔde bi Mepatro ba. Na ɔde bi ba. Ɛba na ɔde bɛba no, maame Frimpong, ante Frimpong maame sɛ me ne ne bɔ atwɛdeɛ ba sɛ ansa na mobɔ ɔde atwɛdeɛ aba. Na mobɔ atwɛdeɛ na ɔde ba. Ansa na ɔde ɛno atɛnniɛ ne adapɛ atwa no ebi Dabi. kora Deɛ wɔmfa mepɛ mma. deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ, ɔbaa, wɔde bɛba. Atwɛde bɔ ɔde ne ba bɛba. still sika ne ba. Mepatro. Nti woyɛ ɛso ntɔkwa. ɔbaatan, meba baatanyɔ a yɛka no parenthood no, ɛnyɛ baakofo asɛdeɛ o. Wɔbaa ne bɛrima na ɛkɔda mpam te atenka de nyinsɛn ɛwo ba. Enti sɛ bɛrima no de bi ba na nso de bi ba na sɛ wahoɔden ɛwɔ fam na wate aseɛ sɛ ɔmmɛte akwaraa no deɛ a, ɛka bɛn na wabɔ a wɔnsan mmra mmɛtua bi mu? Mepaakyɛw Maame Frimpong ma me ɛka no deɛ mabɔ bi. Ɛnyɛ ɔno nko ara na n'ahoɔden wom. Because ebi wɔ no ma bosome mmienu, mmiɛnsa Na na ebi one cedi mmae. koraa mmae. Nti ɛka sɛn na wabɔ? Mepaakyɛw mabɔ ka 300 million. Ɛno deɛ yɛ dɛn? Mepaakyɛw ne yareɛ mu, ne ntaare hyɛ mu, ne ba ne ka ne sɛn, ne ne ɔ mpawo biribiara ɛmea ne chop money koraa sɛ me ne wo kasa bɛɛ 2 months ni koraa mebɛba ha yi. Ne one cedi koraa ma. Nti ɔbaa wonim biribi sɛsi a yɛ akora yi ɔɔkɔ tena akwasi nkyɛn yi wobɛma no no? Mepakyɛw me menya bi mewɔ bi deɛ a mede bɛma no. Aane anaasɛ daabi wobɛma no no? Mepakyɛw aane. Nti yɛnhwɛ sɛ yɛntwa sika nto hɔ sɛ bosome biaa wode sika sei na ɛbɛkɔ akɔma akora no? Mepakyɛw aane. Yɛntwa sika mma wo? Mepakyɛw aane. Ɛne ɛneɛ ma no ntena wo nkyɛn ɛ. Sɛ yɛntwa sika mma wo na wobɛtumi asɛnde no sika Sɛ wɔmfa nhwɛ wo ba no deɛ a, sɛ na na akɔ akɔyɛ sɛ ɛɛ odwan wu a ɔda ne bini mu yi Mepakyɛw ara. sɛ akɔ mentumi nyɛ na mentumi nyɛ ne nyinaa ɛmmɔ no so because meyɛ mmienu nyinaa na Ɛno ne deɛ w'ano mehu kwa. sɛ yɛ yɛ Ɔte nka wo yɛmma nkyɛn no koraa no. no a wo ɔde kakra ba no a wode resɔ soɔ no, woabubu ka sɛ 300 million. Enti no ɔbaa, ɛyɛ abaatanyɔ ɛna mo mmienu moayɛ. Nti sɛ barima yi ate aseɛ sɛ ɔba abɛgye akwadaa no akɔ a, na yɛn nyinaa yɛayɛ nhyehyɛeɛ. Wonim baabi a barima yi ɔte? Mepatwɔ han, ɔno ɔno ara ne fie. Akwasi wo a wo fie a wasie. Mepatwɔ han, ɔno ara ne fie. Dabi mo ɔno anyi ano ma me Akwasi bɛn mic no ma me. Otwa ntoro a me ara na mete a mɛyi ano. Mate a mɛma wayi ano ntɛntɛntɛm Akwasi gyae tirimuda na akɔn da nkyɛn agyegye ɛda mu no nam deɛ anaa wobɛhu wohu no wafe no. Maame Frimpong mpae metumi kasa kasa mete o. Ɔbewa ɔbaa biara ni hɔ me ne ɔbaa biara nkɔko. Ɛyɛ sɛ ɔse ne ho me ho yɛ no hin a me ho yɛ n'ahi nyinaa ne sɛ wɔse mebɛgye sika mebɛbusa no sika ɛwɔ akora no so ɔma me sika ma mefa nhwɛ akora no hɔ kwa nti me ho ɛyɛ n'ahi na ɔsan pɛ wa naa aseɛ me deɛ mepa kyɛ ɔna te na wo nso ɛ wo san pɛ me deɛ me ankasa deɛ makoma mu deɛ mempɛ bi dabi sɛ sɛ wo so ɔbaa bie no ɔno nso asi ne fie ɛte ne ho ne n'ase ateetee a ɔde me fɛ mu nti nka wo san wo ne ne tena na ɔyɛ ɔho adeɛ na asan akɔtena fie wasan mo ahwɛ mo ba mepa kyɛ mempɛ bi ade nti a Deɛ ɔde me fɛ ateetee no ano ɔden. Akwasi wo san pɛ. Ɔso obia ne ne mu asoɔ. Wani wo mu Nti ɔkɔpɛ ne mu asoɔ nti ɔno ara ne mu asoɔ no ɔno Adeɛ no kyɛke anaa. Me deɛ me mempɛ bio. Egya ɛboa. Ɔse ɔhu sɛ me ɔse a me ne bɛɛma na ɛteɛ. Ana maame mfiri mpɔn ma mo frɛ ne ha ɔse me ne bɛɛma na ɛyɛ den. Me nso nyɛ me ne bɛɛma bia na ɛteɛ. Ɛne sɛ nka me hunu amane. Me twam koraa me hu wɔ na wotwa na akɔ bɛɛma hɔ. Bɛɛma koraa na nka wosoma me gyae. Wotwe ne nkum, wotwe ne nkum, wotwe kora. Me mɛkyi kora, wo ne ɔbaa foforɔ awo. Ama ɔbaa no kɔ. Ɔbaa wei ɔnka nokorɛ. Me me nka nokorɛ. Bɛn mic no, wo a wasi wo fie. Me me nka nokorɛ, ɔde ɔka nokorɛ. Nti hɔ na ade akora no kɔ tena. Wo ne ɔbaa no te. Woayɛ ne ho adeɛ. Nti ɔbaa a wo ne no te a mo bɛ ware. Nti wode wo ba no kɔ tena hɔ nom a ɔnnya problem biara. Mm. Wode wo ba yi kɔ a, ɔnnya problem biara. Oh, me ne no kasa. Afia deɛ memfii no, tie me ha. Me ne no kasa. Wo ne wo yere no akasa sɛ wode wo ba no reba. Womfa no nkɔ nkɔyɛ kaya. Oh. Korafoɔ ba. Busa ne yie ma me ma. Korafoɔ ba. Ɛwɔ na ɛha me no. Korafoɔ ba. Womfa no nkɔyɛ kaya. Dabi dabi. Woasɔre yi, trɔtrɔ driver ahomakye. Na waforo kaa. Awɛn apankorɔ no mɛdoma. Awɛn apankorɔ no mɛdoma. Dumanafo, Dumanafo. Mekyia Dumanafofoɔ, me kurom. Eh, Nana Owusu Kwarteng, Dumanafo hene, ɛne abusua no nyinaa mekyia mo. Wɔsɔre ahomakye yi, wonam hɔ o, anadwo na aba fie, wo ba no wobɛyɛ dɛn na w'ani akɔ ne ho? Oh, me mekɔ adwuma bi a mehwɛ ma mehwɛ ahoma kɔ sukuu ansa. Sɛ me ne me ba baako na ɛte. Ɛna me me yere no. Na kwasi ɔbaa yi wompɛ no? Wompɛ no biem? Woma me 100 billion koraa. Adɛn ntia? Me koraa na mempɛ. Adɛn ntia? Me koraa na mempɛ o. Yɛma wo sɛ 100 billion. Billion koraa na de wode mfie biara. Sɛ sɛsi a mete a mepɛ 5 billion ayɛ adeɛ a menya yi. Na wo yɛatam 100 billion de ama wo sɛ ware ɔbaa yi a wompɛ. Deɛ ntia? Ɔwɔ ne suban nyɛ, ɔpɛ duabɔ. Wɔntu no abɔ dua. Ɔte wei wawo baako baako sis. Obiara ne obiara nkɔ ne papa. Mema wo Mema baako kyiri baako koraa sis. no, wɔne obiara wo akora no ɔha adwene na papa no abɛtena adeɛ. Akora ketewa. Mema wo mako. Ɛna wabɛtena Ɛyɛ ampa sɛ bɛrima no ate ne ba? Mepa kyɛw, ɛno na da wobisaa me a. Ɛɛ, ɛnɛ nso na yɛbisa wo nti ɛnɛ yi ɛnɛ ɛnɛ no bɛrima meba. Ɛyɛ nokorɛ, ɛno Akora no no, yɛate no. ɛno no, wontumi nhwɛ me no. Ɔbaa meba. Na wontumi nhwɛ me, sika a wɔde ba ɛma me, bɛrima de ma me, ɛno bi na mede manage hwɛ wo wo ba ma no. Enti maame no yɛ sɛ, Saa mɛkɔ akora no anya ahohiahia sɛn? mu, mepaakyɛw, ɔwɔ 5 years. Ɛna ɛno wama yɛate no. Mepaakyɛw, ɛno Wawo deɛ sɛn? ma, m'asena koraa na ɛbɛsrɛ me o. Wawo sɛn? M'abusua, mepaakyɛw, mawo three. Ɛhɛn nti na ɛyɛ me nwanwa no. Ɛna ɔno nso ɔte hɔ no, wawo tere, obiara nko ne ne maame. Obisa wo. Ɛna me nso mebisa sɛ, wo nso so wowoeɛ no, wo nso so nko no, wo mma no nso obiara nko ne ne maame. Wo suban yɛ anka ɔno nso so obiara nko ne ne maame. Akwasi bisa wo sɛ wawo sɛn yɛ no. Mese mawo tere. Wawo tere. Ada me na mede me ho, mese mawo tere. Wawo a mawo no mawo tere, ɛfa ho bɛn. Ɛna metwaa no bɔɔyɛ. Ɛna wo nso so mehuu sɛ wo suban nyɛ, na ɔsɛ nka metwe me ho. Panimu nka kyerɛɛ me, mantie, ɛna meka kyerɛ wo suban a wode yɛ mmaa no. Wayɛ ɔbaa, wayɛ ɔbaa ho adeɛ, ɔbaa no ara na egyaa wo kɔɔyɛ. Me makyi woanyɛ, Maabena woanyɛ ne ho adeɛ. Ɛyɛ dɛn na Maabena gyaa wo? Wo nso ka nokorɛ, ɛyɛ dɛn na Maabena gyaa wo? Ɛna ɛyɛ dɛn na ma, wo na wogyaa no, ɔno na egyaa me. Enti sɛ wo nso so mehuu suban ntɛm a, nka me nso metwee me ho. Enti wo nso nko obiara nko ne ne maame, wawo mmiɛnsa, obiara nko ne ne maame. Enti mɛka no sɛ me me suban nyɛ. Sɛ makɔ bi na sɛ mantena ase anhwɛ me suban yie na anhwɛ wo na na nka menim sɛ ebia bɛboa me. Wo se menyɛ me class no me manyini kyɛ a wokɔpɛ kyɛnse bua ne ne mmuaso hɔ. Woanya mfie sɛn? Mepaakyɛw afe no manya 40 years. Akwasi nso wanya sɛn? Ɔno ɔboro 40 years. Me me boa ma ma. Wo deɛ na meyɛ mebisa wo. 86. Wo deɛ meba meba Akwasi mabisa no ɔno ɔbaa meba mabisa no ɔno n'aka ne deɛ wo nso ka wo deɛ aso ɔno ne boa. Menya August August menya 40 years. Ɛnte sɛ mo nyinaa pɛ 86 foɔ. Ɔno deɛ ɛnɛ na Wɔsɛ ɔfaa me sɛ ɔretwa ne ho bi kwa. Ɔretwa ne ho bi Ɔsɛ ɔyɛ dɛn? kwa. Ɔpɛ nkwadaa. Ɔsɛ wɔn wo bɛɛ sɛ ti woyɛ 84. Ɔboa. Ah, wo na wo na awo me. Wo na wawo me. Maame. Wo na wowoo me. Me me yɛ 16th April 86. Me maame date ɔde woo me. Wo na ade woo me. Wo na awo me. Ma wo sɛ ma wo so wawo sɛn. Ɛna wo so wawo sɛn. Ah, ɛna me so sɛ me so me ma yɛ mmiɛnsa nti ɛno nso ɛno nti ɛha wo ana? Ɛha wo. Emu deɛ na wohwɛ ɛsɛ ketewa no ɔpapa ɛhwɛ no wohwɛ no wohwɛ menka Yesu di nti menya bi wo na wo sɛ pɛ na abɛtena nom na wobɛto ayampea wɔ ha Yesu di nti menya bi ɛyɛ wo mɛfa ho bɛ bɛ hwan ne hwan mese me fa ɛfa ho bɛ wo nso mɛkyi wo fa mɛtu me mɛkyi wei kɔ na wei aba paati nkɔe Ɔbaa, enti ɔbaa yi, ma, ma yɛnka. Ɔbaa ma yɛnka nokorɛ. Ɔbaa ma yɛnka nokorɛ. Ma yɛnka nokorɛ, hwɛ Nyankopɔn anim, ɛma yɛmpo. Wo mma yɛ sɛn? Mepaakyɛw tre. Wo mma yɛ sɛn? Mepaakyɛw tre. Nti deɛn nti na Kwasi se wo mma yɛ nsia? Ae sɛ ɔno na ɛka wɔn bɔ Ɔba wanka nokorɛ na sɛ yɛwie ne yɛhwehwɛ mu a mɛba bɛgu w'anim ase wɔ afidie so. Wɔn na ɛte hɔ Nya aboterɛ, nya aboterɛ ma me. Ɔno na me na ɔne me woeɛ. Nya aboterɛ. Eti baabi a ebi wɔ wɔn kɔsesa wɔn mmra. Ɔbaa nya aboterɛ ma me. Wɔn kɔsesa wɔn mmra. Ɔbaa hwɛ m'anim, nya aboterɛ ma me. Yɛwie a bɛyɛ nhwehwɛmu. Yɛbɛfrɛ mo awia, wo nua mo, na yɛne wɔn akasa. Wo mma yɛ nsia ampa a, me mɛba abɛtena afidie yi ase abɛka, ɛ, afidie yi so abɛka. Enti ka nokorɛ bi a ɛwɔ mu, wo mma yɛ sɛn? Mepakyɛw ɛyi 5. Wosere na wosere a sɛ mpanyinfoɔ nso wɔn hwɛ wɔn papa ɛno deɛ ha sɛ mmea na mahwɛ me so bɛn. Na adɛn na ade bi sie yɛ? Adɛn na ade nkora ne bi sie? Adɛn ntia? Mepakyɛw ɔno nso ne ho yɛ mahi. Dabi. Sɛdeɛ ɔsɔre a watɔn me ara sɛ ma wo sei ma wo sei. Awɔ baa. Wawo five. Deɛ nti na ade wo ma no bi sie? Ɔbaa, ɛna meka kyerɛ wo sɛ nnipa yɛmpo nnipa. Nyankopɔn ahyira wo. 40 years. Nka baako bi a ɔbɛn. 40 years. Ɔno nfa nso ɔno anfa nso so. Akwasi ɛyɛ nsia na enum. Sɛ ɛyɛ nti ɔnfa bi nso so ma mi. Akwasi ɛyɛ nsia na enum. Ɔka tɛn ti mi no ɛha mi. Akwasi bɛn mic no. Wagu m'anim ase anya ne. Ɛyɛ six anaasɛ five. Wɔn na ɛka kyerɛ sɛ ne ma yɛ six. Madika madika ate mate. Wuhyia no na ɔka kyerɛ sɛ wawo sɛn. Mehyia no ɔsɛ ne ba yɛ baako. Ɔno na ɛte hɔ na ne ba wɔse ne ba yɛ baako. Ɛna nso sɛ ɔba yɛ baako so na ebi wɔ baabi. Wo nso ka ma nso wɔ baabi. Wo ka kyerɛ me sɛ wɔ bɛ panyin o, wo nso ɔba wɔ baabi. Wo ne ɔbaa wo 20 years. Wo ka kyerɛ no nti na wode tete wo sɛ ɔbaa no koraa mɛhaw ɛwɔ fie hɔ. Wɔnya wo ba panyin anya 20 years. Akɔso na aka kyerɛ yɛmfa Bible me ba mpanyinfoɔ am sɛ mo ma ne Bible na ɔni nse. Afie akɔfa Bible. Wɔse wɔnya 20 years. Ɔbaa no sii hɔ, ɔma, ɔma teetee, ɔma no kaprɛ, me na meha no, ɔno ɔne ɔbaa bi awe a, ɔnhwɛ ɔbaa no, ɔbaa no ara na bɛbrɛ ahwɛ akwadaa no, enti me, me na akyɛ me, meka, medɔ Nyame, ana mete hɔ meyɛ ɔbaa fo, mete hɔ meyɛ ɔbaa fo, wo na broken heart a, me, me, wo, wotwee sekan wɔ me so, wokɔfa ɔbaa foforɔ mpanyinfoɔ, me, me ho mark, sekan, ɛna wode twaa me, ɛnie, mark na ɛda, mede kɔ Moro market. Ɛna ayɛ ahyɛnso Wo ne Akwasi gyae yɛ mfie sɛn ni? Mepatwo yɛn gyae yɛ no mefa no sɛ six years. Asɛ still broken heart no gyina mu o. Ɛnyina mu ɛnyina mu ayɛ dɛ. Ante Frimpong ma kwan a ɔde me afa so wabu me kwasea akyɛ. Menni kamafoɔ, menni mpanifoɔ. Sɛ nti na ɔde aba ha yi. Mebɔ me bra amane a, wɔn se wɔn to me fo a mentie. Mentie, enti sɛ makɔfa no saa mmoa me a deɛ ɔbɛyɛ me biara ɔmfa nyɛ me. Wo nso aka kyerɛ me sɛ menni panyini wɔ me fie. Wo baa ha yi tie me. Enti deɛ ɔde bɛyɛ me biara de me bɛyɛ. Ɔbaa tie me. Wo baa woka kyerɛɛ sɛ Kwasi yɛfrɛ no koraa a wɔmma. Nyɛ na ɔte ha yi, enti wonni kamafoɔ na ɛne ne deɛ he? Asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ, Ɛna me, ɛna me case yi, mede akɔ ha, mede akɔ ha, wobɔɔ stations bɛyɛ deɛ wɔ hɔ. Akwasi meba, Akwasi memisa wo asɛm, memisa wo asɛm, mema wo hɔ, mema wo hɔ. Tie me wɔ ha, woka kyerɛɛ me sɛ case no, wode akɔ station wei, wode akɔ station wei, yɛfrɛ Akwasi a wɔmma, yɛfrɛ no ɔtoto paapaa so, wode baa Lawson, Akwasi wɔ wɛn? Wode baa Lawson no, Akwasi wɔ wɛn? Eti wo so wonni kamafoɔ no, deɛ nti na aka sɛ, na ɛsɛ wodidi yɛ atɛm o. Ka sɛ wodi yɛ atɛm. Wo so wode akɔ ha, wode akɔ ha, wode akɔ ha. Wokɔɔyɛ no, ɔmo frɛ no wamma. Tie me, tie me wɔ ha, tie me. Yɛfrɛ no ɔkɔɔe. Yɛfrɛ no ha ɔwɛn. Wo na ɔte ha no. Eti wo haw ne sɛn? Ma yɛnhwɛ, yɛwie a, ɔde Bible no aba, wo ara gye ma Akwasi. Fa ma Akwasi na deɛ wo sɛ ɔnni nse no. Akwasi ɔse gye, wo suro, wo suro. Wo so ɔbaa no, wo maa no one cedi da. Akwasi suro. Akwadaa no anya 20 years, enti no wo so wo maa no one cedi da. Me na mayɛ me ho sɛ m'ani yɛ den a. Ka kyerɛ no sɛ ɔnsɔ Bible Me me ne no mu. wanyɛ ma me ba bɛ. Ka sɔ Bible mu, sa so gu m'anim a, ahoɔ deɛ yɛmfa nsie. Maka akyerɛ mpanimfoɔ awie. Enti wo so ka wo deɛ. Ɛnyɛ me mɛkyɛ maame Frimpong ɔne mmaa bɛyɛ fɔɔ na awoɔ ɔde ne deɛ esie Sɛ woka bom a ne mma ɔde yɛ ne sɛn? deɛ esie fɔɔ Woka bom a ne mma yɛ fɔɔ sɛn? Ɛna wo deɛ yɛ sɛn? Mepaatwo me deɛ yɛ five Akwasi. Ɛna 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 ɔyi bi afiri mu sɛ ɔsɛ three Ma Akwasi deɛ wo nso ne ne mu. woyɛ na wa wohwɛ akwadaa no ka kyerɛ no wo ka kyerɛ me sɛ wo pɛ ba panyin wɔ hɔ wo ba panyin na 20 years Wonni me mma. 20 years Wonni me me deɛ mma. me ne mo mma nyinaa me me ne mo mma Me ne wo manya dɛ, minim ara ne m'abenaa ne ketewa yi a wabɛ wofaa no wɔ m'akyi yi a wagyaa akwadaa no abɔɔ so, ɛno nso wonhwɛ no, ɛna akwadaa no adwane agya akwadaa no, ogyaa wo Ɛyɛ maa me nkoa ba. ne ha Akwasi fa fie. Bible, fa Bible no Ɛna sɛ wo nso wonsuro m'anim a. ɛte me deɛ, ma Wee nso me ɔbaa. Akwasi suro. Wasɔ Bible no mu. Deɛ wo so wɔmfa nyɛ no ka. Ka. Ansa mese suae, suae na ka Nyame nokorɛ sɛ, sɛ wo nwo nkyɛn wɔ baabi a 20 years, Ɛna mese me ne obi anwo wo nso wo ne obi anwo da, ɛna nso wo ne obi awo 20 years, wo ma no one cedi da no, na me na mebɛha wo. Wo se me wo ne obiara nwo da. Ɛmmɛtena mpanimfoɔ anim a ɛmfa Bible no decide ɛnyɛ ɛnyɛ agorɔ ɛnyɛ ahanom agorɔ na ɔmu die o. Aha yɛ nni agorɔ m'ani abere paa na mete ha. Agyewa. Because woabu me kwasea akyɛ. Akwasi woabu me kwasea akyɛ. Ɛna wo se me ne wo gyae mfie sɛn nie? Mfie nsia nie. Na me ne wo tenae, wo woeɛ me ne wo tenae. Ka nokorɛ, wo Me me woeɛ wo ne ma. Bosome. Ansa sika no mu wo se wo mpɛ me. Na wo se wo ne ma gya siesie. Wo se wo mpɛ me ɔ madam. Wo se wo mpɛ ma me firi mpɔ ma wo se wo di me bi ne woagyae me. Me ne wo tenaeɛ. Enti deɛ ɔde bɛyɛ me no, me ara na mɛkɔ. Ampa ara nso, deɛ ɔde yɛɛ me nso, me ara nso na mesesaa me nneɛma. Woma me chop money ten cedi. Wo se mankɔyi nyinsɛn no angu nti maame mfiri mpa mmoa me nsa mpanimfoɔ. Me nsa deɛ me nsa yam. Motumi ma no yɛ DLA ma me koraa nka mepɛ. Wo se ɔnyɛ Ɛno pɛ dɛn? DLA no. Moma no nyɛ. Titiri ɔno koraa nti ne ne twɛ no ama no bɛsa bɛyɛ wiase mmaa nyinaa bɛgye matom sɛ bɔe ne sɛ me menyɛ me me suban. Me me nana na ɛma edidi me ntɛm ma kwan ma ba abɛhyɛ no. Eti wɔn te ayɛ kwan de wɔn nyi ntum sɛ yɛ ne ba nnɛ. Ɔte. Ɛnyi no bɛn Nti sɛ DNA na wopɛ a, me a mɛfa ho ka na mayɛ ama wo. Mepa akyɛ yi o. Akwasi, woayɛ ready sɛ ɔbɛyɛ DNA? Akora no aka sɛ ɛnyɛ ɔba da. Oh, maka kyerɛ. Bebree, ewiase mmaa nyinaa, ne n'afofoɔ, wo ba afrɛ tum, ne nua mu nyinaa, wɔabɔ wɔn Yee, amaneɛ. ɔba, woma me ntie Akwasi. Mekɔhunu na naawɔtwe mmiɛnsa na ɔde nyinsɛn no maa me. Naawɔtwe mmiɛnsa. Nti hɔ no me ɛbɛka kyerɛ sɛ nyinsɛn no nyɛ me dea kyekyene a ɔde hyɛɛ me ɛna me se sɛ ɛna me fi wura bla bla na me saa tena me ha dan nti wogye tom sɛ ɔde nyinsɛn no ahyɛ wo nyinsɛn ɔde ɛne hyɛɛ DNA no wabɛfa wo ka o nyinsɛn deɛ ɔde hyɛɛ me sɛ ma ɔde hyɛɛ me no fine megye megye tom ɛna me se nipa deɛ mpo saa na bla wɔ sɛ ka kyerɛ me mate Ɛna me gye a me ne no ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ ba wɔte baabi so mete baabi. Mate etu deɛ ma yɛnfa nko nkɔ sɛ DNA no na apɛ sɛ ɔyɛ a mɛyɛ no wakoma atɔ yam. Asɛm nifa pem nyinaa ɛne hɔ. Mate. Deɛ ɔde tum mu no wanye antum. Mate nti yɛ bɛyɛ. Mewɔ adansefoɔ hɔ. Sɛ ɔsɛ yɛnyɛ DNA ma wo. Sɛ mefa n'akyi a. Ɔbaa. Sɛ sɛ DNA na ɔsɛ yɛnyɛ ma wo. Ɔnyɛ DNA na wɔnhwɛ akwadaa no. Sese akora no ɔda abɔntene. Mate. Ɛnɛ no sɛdeɛ Nneɛma no pɛpɛɛpɛ a mede wɛn? bɛto wɔn Producer, anim. nneɛma Ɛka no. ama mepatwɔ ne nneɛma no ɛwɔ anim hɔ. Akora ne nneɛma no wɔ abɔnten hɔ. Mepatwɔ ni. Okay. DLA mo ma no nyɛ na mehu sɛ wiase mɛ nyina ɔmo a ɔmo tie pankorɔ no berɛ ɔsɛe efi ɔkyɛn aman ɛtem ɛtem ɔmo a ɔmo nim nyinaa akɔsi asɛe me borɔ no a mete so ne borɔ no ɔte so ne n'afofoɔ nyinaa wasɛe me hɔ. Ɛnti nneɛma na ɛso Ɛnyɛ no. Adams mepa kyɛw. Na ɔbaa wo bɛn katɔ fie wura so a me kura ne fa gu mu Mepa ɛ. kyɛw ɛyɛ bag. Ah polythene dabi wei yɛ bag. Ɛyɛ bag na Nyɛ mede polythene mede tuntum. aha mede rɔba. Na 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 de polythene tuntum akata bag ho. Na me mpɛ sɛ obi. Ah ɔbaa. Ɛyɛ sɛ nka ade bag papa bi na Zip na ase. eh, polythene fie wura so a me kura wɔ polythene tuntum wei na ade wei so. Nti sɛ ɔsɛ yɛnyɛ DNA ma wo a mate yɛbɛhwɛ na yɛayɛ. Sɛ ɔde akora no bae. Mepa kyɛw. Akwasi nso wɔ ha. Enti producer monfrɛ DNA foɔ no, Blueprint DNA Organization, na wɔn mmra na yɛnhwɛ na yɛnyɛ DNA mfa ma ababaawa yi na eh, n'akoma ntumi ntɔ ne yam. Na Akwasi ne ne nnipa nso so deɛ, eh, wɔn sɛ yɛn ho mmom. Mate maame dase. Ahwɛfoɔ mede obi bi aso sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛ video no ɛbaeɛ asɛm a ɛbɛma asɛm wei ɛtu atwa no ɛne DNA no. Deɛ ehia ara ne sɛ yɛbɛyɛ abɔfra no DNA na yɛhu nipa korɔ a abɔfra no yɛ ne dea na maame no nso, ɔno nso ɔnka nokorɛ. Obi a wawo sɛ wawo mmɔfra five o, sɛ wawo mmɔfra six, MFK bisa wo a wose mmiɛnsa, bɛrima no twa torɔ. Nti ɔmo ɔmo tuu no, ɔmo ahu ɔmo ho ɛna ɔmo nam. Because bɛrima no nka nokorɛ, ɔbaa no nso nka nokorɛ. Nti ɔmo tuu no, ɔmo hyia mu a, yɛhu nipa a ɔbɛka nokorɛ ɛde akyerɛ ne ho. Because it's too much ɔbaa a wawo na wopo mma no bi sɛ wose five a woayi two no ato nkyɛn ɛna woka three three no nso obiara ne ne papa three na ɔno no ka no obiara ne ne papa nti sisi a no yɛnim sɛ wawo three sɛ wawo five wɔ sisi a yɛnim bɛrima no nso se six wo nso nso three wo nso later wabɛka five nti which is which mmaa no yɛmfa tu yɛn ho fo Sɛ moresi so a, ɛnyɛ barima biara na ɛsɛ sɛ ɔne no wo. Obi wɔ hɔnom a, wo ne no wo a, ɔbɛtake full responsibility sɛ ɔbɛhwɛ abɔfra no. Obi nso wɔ hɔnom a, ten pesewas koraa ɔmfa mma wo. Ɛna woasan nso akɔhyia barima a ɔno bɛka kyerɛ wo sɛ abɔfra no kɔyi no gu. W'aso abɛyɛ den sɛ oo abɔfra yi deɛ mɛwo no, ɛno deɛ woasɛe w'asɛm koraa. Ɛno koraa deɛ pin koraa ɔnyi mma wo. Nti mmaa no yɛmfa ntu yɛn ho fo. Mmarima no nso, wonyɛ ready sɛ wobɛhwɛ abɔfra a, taskwa no mɛnni. Ɛyɛ simple and short. Mɛnyɛ w'adwene sɛ wode wo biribi bɛkɔ akɔwura ɔbaa nso ne biribi mu. Yɛsrɛ. Because wonyɛ ready. Anaasɛ wopɛ wopɛ nso sɛ wobɛdi mpam agorɔ no a, protection wɔ hɔ. Sɛ wonyɛ ready sɛ wobɛhwɛ abɔfra a. Nti mmarima no, yɛsrɛ mo. Yɛsrɛ mo. Nti abusuafoɔ, yɛbɛyɛ abɔfra no DNA. na yɛhu nipa ko a abɔfra no yɛ ne dea na wahwɛ mu ahwɛ ne ba no. Abusuafoɔ ha ɛna mede mo ɛbɛsi hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Me din ɛde Kɛkyere Maame Esi Ɛnesen. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Abusuafoɔ.